Hallelujah, praise God. Odofo Nyankopon unhyira no nyo kese. Onyame a wama de paachi ye no ono ankasa nso bekra ye mu da mu nyina de ye twa afi nso wo Jesus din mu. Ene de Awurade ye mpaebo nyina ne se Awurade ne woye no ya na ebro ya adwene ye nti ase so. Eno nti ebekoso a eyiwa ya oni ya kanfo wo yie ni adoye bebrebe Awurade wo kire wo ye nso yi. Ene due nso so Awurade ama ya akwanya no ye behwe wasem mu ye mpaebo nyina ne sema ye nti ase e wasem yi mu. Na Awurade na wie ye ne yentenka se wo nyame nkronkron ne ye akasa woni ye die hia ye. Ewo Yesu Kristo odim ne abompaye. Hallelujah. Odofo me ma wakwa ba ne nso de ba oti ase senjumede yi so. Ye befa ya kenkan samwefi Yohane asempa no etie duonu baako chichim 9 kosinsia no. Yohane asempa ti eduonu baako enan kosinsia. Odofo me nti Awurade asem. Bible chere say na ahomache no Yesu na ogina empoano na esuafo no ehun se oyo no na ofre wo mo bisa se enianom so mache nam omo se da bi yenchi bi na ebisa se time ben na we see ye sa asem si obra Yesu no wewu asori a na nya ade ne oniom na etefa akon ewuma no yi no hu edi a kire wo mo ne ade odofo omo ehun se Yesu na omo ka se da bi Yesu ka kire wo se ne monto asewo no engo munsa nifa so na mobeche enam na omo ye no sa no ampa omo chi nam bebre na afi no muntimi mpo entwe asewo no odofo ede na we ka kire yen Yesu Kristo ono na oka ebemu ono nso na ohya ejina ono nko ana ne waka fa ye ho no se agidi nko ade a ebetimi abemu Yesu Kristo onyankopon si anemu wa asase so ebedi se dwumedie ni nyina se de be hu se owotumi ewo abodie nyina so na se the Bible ka se ya mo bibiara yekwati no eboye eno edi adanse se oye nyame prakope odofo esuafo no mo refi omo ho se Yesu fra omo no ka se meye mo nipa yifo Peter anoda omo ano a bibia okasa ema omo no ono no di nka ka se mekopo no mo nyina ka se ne ye ne wo beko odofo na afei dwumede Yesu bedi ye na eni na mfaso ben ena na abaso nanso ne nyina mu no Yesu ne buemfu omo evise ochijinafo no ne nia obehye ye de no na omaaye no onsoma no maaye Yesu de oba asase so no ne nipedu obefa hye ye nti na owo time eda owo breda emedodre so di wa asase so nanso hye ne suafo no bo ema me ne won so yen so ye chefa ese ni obeba no hom kronkron no ono de ono ye mbewo hokosi wiase ewieye ekosi se yen onyankopon befre yen fi asase so ye ma ne kwan kwa dia obedi abrabo no so hene ye ma ne kwan kwa dia obechechre yen obeyi no ho edi akire yen obede hintasem edi akire yen Yesu ka kire ne suafo no se hom kronkron no ba obefa niama kan obefa bi na wachechre mu akire mo ne de chese hom kronkron no eye onyankopon tumi a we sane aba asase so se ne beye yebehu nyame ani onyam ewo ya brabo mu odofo oye kweti nyame nkronkron ye ntimi nyehwe efise Yesu okache nso onya ye nyanka we na ma wo se nyame ba sakro no eye adwuma efise onyankopon eye nyanka eja ekunafo kunu oye japa na niku ne ma ho nti se Yesu ka se omkronkron no de ne gya ye wasa kwan ne so a na ye nkweti Yesu so ambo bibia boy na ye sese nyankopon se mo ma ye mbo nipa o ye sese so afi bibia ni wo ye kweti asem no eboya o wiase mo na kyese nyame agya oba ne omkronkron
ɛyɛ Onyankopɔn baako no a ɔda ne ho adi ɛwɔ akwan ahodoɔ so. Me ne wo yɛ mpɛmpɛnsoɔ so deɛ ɛyɛ nkronkron no ɛna ɛredi dwuma. Ɛno nti ɔdɔfoɔ yɛahoɔden nyinaa ɛfiri Nyame nkronkron. Momma yɛmfa yɛn ho ɛnto ne so. Yɛmfrɛ no na ɔbɛgye yɛn so. Yesu Kristo kasaeɛ no. Anadwomu no nyinaa na ɔmo nkyee nam. Na ɔkasaeɛ na ɔmo dii n'asɛm so no. Ɔmo kyee nam ama afei na ɔmo asaw no koraa ɛtete. Ɔdɔfoɔ, wokan kɔ akyiri a Yesu ne bo mfu ɔmo ɛfisɛ na onim ɔmo mmerɛ ɔyɛ. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na ɛho mmra mfa so ɔmo foforɔ so.